Mame Mao Akwaba Emfa Umbra Ghana Sem TV GH so wafreme Ajua searching. Adumo na mpocho ehwe tisi Ghana abane odua ehwa nyemarikoyi ana mota note ense da nye but oyesin dada ona na de onye isi onye kra sin first kra yi onye kra ai kwa onye ehun amamunu nkoyi onkoyi supla baze pipe yes so supo yenye sure ye fengwa oya asemo galamsey no galamsey na monsha na mo ye bibe yati obosho na waye obosho na edi besi na wada nyankopon ase ewa nimunyam sha John Dramani Mahama ehye se ensam a ye kaaye ye mu bia ne ye hunade ko akiri ka kire wo man se ne Mahama gina paso ka nyina kire Ghana fo ye nada ebia ni wa wode be ye adwuma no be se ka ye mu bi ne ye ka fa John Mahama ho no ka amem se ne ne ye hu ya ke bia ye mu bi sabiri yesie ye nie ye hu ya ye voice out to kire wo man se ye nim John Mahama from 2010 edi besi 2016 ebra ye to aba ema ye late president may he so rest in perfect peace ema anu a odi free mu a tumi bedi John Mahama nsa onya asase de mampanin asase de mampanin die asase de ye nim kwan ode ye fa so ye nim kwan a John Mahama ede ye fa so wa se Elimelech afena ba a obenya adidie ewi akire ye hunu kwan a Elimelech ede nyankopon krofo fa so John Mahama ene ye nuanom a efa Akufo-Addo ho abufuo no mo ye se o mo beso Mahama ahwe ye nyina ye hunu ye beto aba owura bi minimo tontokrom ne sprinters ba duonu ba kokora wa manantu ne ni nyina gugi etwe mansofo atikumase kotontokrom koto aba ati Akufo-Addo ni nyina ne se Mahama se ono de oba Akufo-Addo chichan ne ni ma no konkrom no wa chitimamuni onye ne sa obeyi timamufuo no matuo mu good Mahama e ka asem no no o promise ni full soldiers say asojafo na Akufo-Addo do mo bla galamsey no nya no no de beye no mummomu boa no ma ne wene power omo no de ombedi djuma ene police ya mu hunu wo mo no enye were police o 70% of them eye nipa bia even JHS kroma nwie ene ya hye wo police ntare no matu agu mu so se mboboro eji mu mfidie intimidate mu wo site sa na wi asete ye sabre ye shafi ase aboso me nwotwe ne ewo mu ka wonto ya wato private car ba mi yenu miensa enan ene mode mo scavators begu vie mo tonton mode Akufo-Addo ho abufuo koso Mahama ahwe Mahama ene ye nuanu ma na esifuo su obi a wuwie school tina afie mfinhia pii oso wonfa wadwuma alawa na woge ball ho bra obetwa mu se enumpo bema na lusu a onusu okotwa no ho baa ya wo se wo sofo se wasesa koto abama no Yesu kura bonsam eyi ni maaye no odome no Yesu Kristo oba yese agenkwa oka kire bonsam se ewo mu se ni ye wo mahihye na obade na emom nipa obeyi mi Kristo ama no se ya nwonu mpa nkeye wa mabonsam akwanya biem wa Mahama kwanya mpirinu John Mahama akwanya mpirinu ni ye wuko mu nyina wo so da so ogidie e wo Mahama mu eni ye nyina ya wie yi kokwa akuyafo afi na mukuna snap ne enkosua ne nkoko obodua munya nhunu hwe Akufo-Addo befa koko from 3 point something as a 4 point something e de ko 31 million mosi wanyai wa mana yiri Rebecca ama mafuo mu amesoa ama mo ankobo na boye enu ntino mo beto aba etia no ene John Mahama wosi wo bema koko
kuyayo aye faint yenko pass asana what the 128 cities na to kukum or the 128 Ghana cities na to kukum eye se mahama asha yena ne ye na tamfo ani ye bom kokono ene munyam na wona enya agidie wonmu no wahye moni wuo ye nuanum police soldiers kotu aba etia akufu ado aban ye di nyamu damase ene muni asumdwe nyam wadwuma ye ba ye motena ye yen ne ye besesa motena ye MPP aban we ye wo ho ane ye boy Ibrahim Tuare abaso noma akufu ado shase ye kurodua yi mu no kuroma timamufuo kata ye ni ema noma akufu ado ye akufu ado one district one factory ono de wan kosi sisi nkwanti o oyenko befiri so kosi suku adan miensa mienu esi ahwemu so upia no ani aboso ye nation builder no nyesa na oye no akwan ahodo a woyiye drip machine wode ma yensi ye ne yemfansi asie yayi yakwan so every constituency enegumura mu ye adwuma tunkrofo galamsi me ka kire mo se NDC aban emu man ematemamufo na emu wona eboa emu omo nsaka tumi ene won Kevin Taylor mo na sadi omusi enjoy life sana NDC buman mu amu ka kire yese ya atrofo no ene mo hunu me kan say NDC aban emu man ma timamuni komu nyono na muhwe yi NDC fringe ya a wadi no amamu one single policy ubusa Ghana ni a wontumi nka bi nkyerɛw so Ghana ni said ye ka kyerɛ ni nyina ye toro because of John Mahama konkonsa ne na 20 mesi ye beto aba kramoni kura hu ba omi on pese o hwe nanim wo yenko kramoni a sabi woni ne ye asɔre empire num dako yanu akwagina asɔre fie eno ye sei eno we preko ena mfahin kosia ena sesese ekowi ya chiri koda da ye nuanu nkusa asefo ne mampurisifo ene moda no mienu awia no mienu ene moda no mienu na mo nkokɔ ne mo nkanaman na mabontene mfana ma efa wo mo sabi moda no mienu hu ba wo mia kro mpese wo chia ne nua kramonia wone no som baako ninye all because of John Mahama na ye danyame ase ewo animonyam sha Mahama ahye nyankopon hira John Dramani Mahama nyame nhira wo papa ni wo ma wunyine nche na kuro ye hunu hwe obi nkwan pampan ene na wudidi wudoko no nya wo ba na awokɔ ware no na se nkwan no esa na ase nkwanchi utu a afi no wo ba na awokɔ ware no obeye nkwan na otodo kona wo hunu nkwan koro a wo be ya ma anasefo a musu akatua sa abere munya hunu demonstration ye wia afi wei ewura nesia duru ni mfimfin a oba wo hɔ a wo be kina kum na we munya abotere afi na musu afi na musu Ghana fo afi na musu koko akuafo musu ye nuanum galamse fo musu ene mo tonton mo ho nyapade ye hunu hwe ai John Mahama the hope ye hunu hwe ene wo site na obi apie sapani asoma no so won soma no me be fast kabeta akọ me koton adi yes wo site wuti ufie skavete sifie nyina yase ye tam akoton edi na aseda nkanyame aseda enkanyame sana ekufu ado aye komu nyina edi yaw ewoni mu nyina na nyankopon nim ni ode be ye Ghana fo nyame na onim ni papa ye yenuma hiafo ye manuma negufi a yentimi mfo mo ye kase ye gi yen even 500 Ghana cedis kura admission ne yenya ye nyina ye soroti akufu ado ye nkoto aba na ye nto aba ento aba akufu ado akwan a na oye me
minimum bia baabi kumase ha emfinhia be ayi aduasane amani firi adikura na ko tare mu so da akufu ado na mia mantem kwan obeyeye wo se ya beye gata yenye kwan no yengu so adwuma wo manipa na kwanya wo kɔ n'animu no ɛna ne wo pɛ wo nsa bɛka ɛna akufu ado ko ye gata se na ngu hɔ Kofi Job mfidie bɛn mo contractor for Kofi Job mo antimi anka nkyerɛ mo nkwada ye adwuma ama nto aba ma MPP aban ene Kofi Job wo da so ye adwuma asabia no ma se ho anwan no mo da so ye adwuma contractors ye na mo wo kurom ha